Yento aso na yemfa yeni enkyere poema ntamu na Upper West Akyem nkrefi oba kyerɛ sɛ wɔne a die tutu asɛm de ani edin ne takashi jensa sɛ Landguard fo bi atotuo ekumkuani bi ɛwɔ Akyem Ayisikrom nyina ne sɛ asase akwani yeso adwuma no ɔsɛ niwra no mode a kyerɛ sɛ wɔtumi ne nsa to n'akyi na wagye afiri ne nsa no nam so ma ne tutu a kwani ne fa mu hwere ne nkwa yemfa rahusɛm yento aso akuafo a wonom ɛwɔ Akyem Ayisikrom akyire mu a wonom nsase a wadoso aye adwuma ye mfie bebre nie eno so ene wo ye adwuma a wonu abusua enya bie didie no woyere wonom agye afiri wonsam na eno ene nam so a Landguard bi a wonom eba asase ne so no Theophilus Dela Tugba ya wanya mfie adunu nson ene wonom ekonya akasa nam so ma wonom tu ne tu ma ne hwere ne nkwa wonom ensem trofo nhia mu no ena akuafo ani amane boni atwetwe nkomo a wadi tu dwa se ebisan sa adenti ena asase no ho ye bonutuo amkoya ane Landguard fo ne nya se I say obisa bisa mo asem so ena mafuo wa ha na ade na mba be adwuma na manka nkyere me ena mteme ho ase ene oba ya omobonutuo a me ne kasa yi ene o hye fridge kura ye nya nya na yie nti ene de se moto ya ha eni abre papa Bennett Kwesiadu eye panyini a woda West Akyem Cooperative Cocoa Farmers ano e kasa ye mu ene wode tu dwa se misra ban no yenim se cocoa ene kita o man no if say yente se o me de gold akogye bosia da ne yente se o me de oil nso akogye bosia na ne amesere se mpanyifo ne bebre wo ho a o me de cocoa scholarship ene co school enti misra ma se na cocoa no ekono ya hwe yi a ye be lusu ye cocoa nyina da bia me kase se aban eye emrado eto cocoa dua ho se ne rubber fo wo emra se rubber tree bia utwa